much out to me said then su and I able ba me tea anymore just say ne ye de eye amamre any amane ebro. We baby say na eba ne say na be pio den su ya no ene ye wo ye ni ama okropon sikponche the first. Ai ono ane ho e juma ehene ono ane de ya be pie ensu ya no se ene ye no emekasa o hanom wo kire se ampa na sase na so papa se ba se e fa wija ene e de kan nyina wija nsuo yi a wo hu da no we so e firi onom den su no we so ebo ekopom onom anase no so koka ho enti na no ye tena se na fa di abotre ankasa ezan se ne ene ni ama okropon sponsor the first anybody nkoma pa afa ye amambre anase ye kan se Homowo no senior no ankasa bedi no afa dwoma ho ene ba bibia enti nyabotre na afi ko so ahwe ye den sempa ene amambre e ba besom mamre e yade a ye ntoto na se enti dan den nyina na wo se ye de eye enchiremu ena afi so no ye de eye senior obia betumi ati obia de ase enti na ya twen aben eye juma hine a chese wodi mu papa de din a oje so eye ni ama okropon siponche the first ono na ye tweben no dan de nyina na ya fi ye je eye amamre emu nkyerɛkyerɛmu se na be ya won so a otifi obetumi ahunu se ampa enkranfo so mo wo amamre a edi mu papa enti ye tweben no be am se 2 weeks ni wotumi ate ase na wa kyerɛkyerɛmu ama yehu ba bia amamre ene amane te se ne omo so omo nkyerɛkyerɛ te no ayade mu da pa last week etumi hu se o kire ama ehu se ekuo bia e wo ne su ene ne ban ama ehu se ampa se enkranfo omo de nyanya egu omo komu a eye omo su ene omo ban omo tumi cheche mu ama ehu se ampa se mpo kwekwe no anasa kwekpele na omo tugu no enye se ebia eye bosomde da omo kire se ampa se ba se ekoma omo tumi ohuru ekom se hu esan se ekom antumi endi omo so ene so yasan twen aben no ene ne betwen komo papa afa eye amambre na ho ahwe se de se eye dede yo no mutumi to ase a se no betumi aye nafa enti na no monkoso ndire abotre na afi mu ntena mu TV na chi na mo hwe se de beko ene nso so e papa e mo akwa babajum e ba attention TV yo aja na me shraw papa na ye ba e hu se ene de wase ntuma wo afre de metumi se ene efe papa pato wo bebo ne din ama na afi wotumi a kire mu kakra yo de bia mesre echia penifo ene ye nananuma omo wosoro ho ya na ya kankran kakra na omo hu se yeguso ewo amamra na ye frɛ no kusum fiake obabo mani keje niga ke bagbe ni asene ke akwashon fe asafache mankata bo wombo mani yode wombo mani ye joma akwashon ke mi onukpa ife ni jase twin ni ayi jase twin jase che bo wombo mani yode wonyen wache mo fe mo shigan onukpa ife ka asene onukpa ife wombo mani ye mo fe mo de nye bi ka nyanyaminu ke nyanofen no ni ama okropon shiponche ya joma ni ama okropon shiponche ya joma me jimoni nywadromu na da be fe bi attention TV ba me ka bagba sande ye joma no ya ke egbejano to bibi koma menele hu woncha no eko ni mene shini wota waye bi ake eko waka joma wobasa ni wabasa wonsa ne wonbote afimi hu ke bote gan homowo wakusumi ke gan homowo eminwie mu bibi ko motibri ko me jino ni mene wombani wake attention bi abani wakoba wie ni Ghana mafen ana no ni ya no mene ni ngbadromo na je ni ama okropon ko me yo bi shimbom bona fe ni heni wake wase chone ni wona ni jinkuja ni jidensu enobu ahye wase ni yega kusumi numoyeli alo manche yeli atu wakajo manche jase che akwashonche manklalo shipi ke onukpa efen tibri ko meyemi ni da be fen be wowiwo densu eni kuja ni kanshenle ye no manche ni lehu ekana ni lehu le ko jame kusumi ke no fen no mene ni gbodromo na wake ni tete grover faache wakele hu eba ni nyumbodromo na asa faache mehu
onukwe kome ji money fata he attention onukwe kome hu ji money fata ye wombo manye eko ya mo fe moden ni wo wie kusumie wie mo afio twa no mana blawo nana kyerɛ mu ama yɛhu sɛ mpa wohwɛ deɛ ɔte ne nsa nifa so akyɛ sɛ nsuo no ɔno di ho hene pa nana yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ntoma yɛ fra wo ne din paa ne sɛn yo ntoma efra me no yɛfrɛ no ginyame egba agi no ginyame kyesa nyame nko a joma ne ayɛ busu ya bre papa ya bre pa ansa na yadu baby a yadu yi kro no sɛ ɛyɛ basa ahenni nsɛm ne ebusua problems na de kro no tete pansan so a yɛ ho kamafo bia ne de oboa yɛ bia nyame adom na ya akɔfa joma wo basa senkra ne ka kyerɛ wo sɛ joma wo basa that means no ko efite ni bi efite ma ekpa afa kro na sɛi niama chiachia niama bibia sɛ even wo ba kro no mu de bia meka wura kro no mu sɛ ne kro no abie na wo hwɛ dan akɛse ne hotels ne niama akɛse nyame adom abedua joma asase so na even wo hwɛ yɛ kwan free kwan traffic light na se bɔkɔbɔkɔ ere mu abajoma na wo hwɛ dan a wo ni hotel ne niama akɛse wo kro no mu na wo de tutu kro no wo tumi hu sa ampa joma ɛsɛ yɛn siesie ɛno na ida to so joma wo ba sa tintuma me fra no ɛne mahimfo a yaba na ayaba betra ahimfie aha nsuo ya no na yɛ japade kɛse a yɛmfa nde agoro ɛde nsu no ɛne nkogya no yɛmfa nde agoro kra no ntina de bia no yɛbɛtena ahimfie ha ɛyɛ ahimpɔn fie ɛne aha na yɛ nananom ɛtena yɛ pa hu dua akɛse na de ade ɛsisi hɔ na de aha na omu tena yɛ ankasa hu no ti dan na de bia bobobo aha na omu tena yɛ yɛ bridge na yɛ se nsuo no beto yɛ ne na afre nsuo no ɛbeto yɛ no baby adro nie nyame adom yadua bebree di bɔ ho ban sɛ de be ya de nsu no so befa ne ntoma pa afra enti obisa ma kakra metumi aka wɔ me ntoma no na baby ayeti no ene no nana yɛ das bebree na yɛpɛ sɛ yɛhu no sɛ ɛba ne sɛ dede yɛ no sɛ yɛ ɔmo pagya a ɛfa nsuo no ɛdɛn ɛna mo yɛ afa ho yo sɛnea meka no amamre mu no ene ahennie no mu no obia ne na adwuma ɛwɔ ekonua no so ya me sɛ yɛse hene yɛwɔ hene na yaba jase hene kings makers ya me sɛ na yɛ nim wɔfon wala aka megye jase kyɛm na meto manche na ufre jase hene a yɛfrɛ obi nso akwahwo nkyɛ ɔno ne obi a oda akwahwo nyina na ahemfo nyina no ufre hɔ a oba ebi shipi utuatua so saa ba safache na ade enne nyame adom nsuo hene nso nie nsuo na egu ye echi no na ɔno nso ne hinu ne a ɛno nso yɛfrɛ no faache sɛ yɛdua saa seed no anase aba no na yɛto a yɛyatu yɛntu yɛnwie yɛ pepepa na nsuo hene nso ɔno nso watu nsuo no mu enti sɛnea akayɛ de no bɛyɛ 1 week ana week mu bɛyɛ Thursday ɛba yɛbɛto yɛ de no nyina kyɛ sɛ yɛato aseɛ na kyɛ sɛ ahemfo na wie wɔ mo adwuma na nsuo hene nso wahyɛ ne de na ase because sɛ wonya duane a wopɛ nam sɛ onsaka ebro no wie a kyɛ sɛ yɛado ebro no yɛato yɛnsaka ɛyɛ amamrɛ wo wie a afia aka nam enti nam nso no ɛsɛ ɔno nso nto nsuo no so ɔno nso bɛto nsuo no mo bɛyɛ 2 weeks sɛ na bɛyɛ a ɔbɛnya nam no bɛnya nam no bɛnyi ayɛ bebree na sɛ ɔrɛ mu a watumi akyi na ɔde aba bɛboa ama kpekure no ayɛ sɛ wanya aduane no na wasan nya nam enti 2 weeks time no ɔno nso bɛyi ne deɛ na kyɛ sɛ yɛ wie deɛ na ɔno bɛ start ne deɛ bɛyɛ a week na yɛkɔ mu na ɔno nso start ne deɛ na yɛde aka abom na kyɛ sɛ amamrɛ na yɛgu so ɛkɔ yɛ nimu na kyɛ sɛ festival no ɛyɛ kpekure na yɛ bɛn no kyɛ sɛ yɛnya ebro no yɛanya nam na afei deɛ kyɛ sɛ nneɛma yɛ ready a yɛbɛtumi akɔ kpekure no process no so na yɛde a festival no atoa so kakra wɔ no nana sɛ woka sɛ wobɛto nsuo no mu a ɛbɛm sɛ nsuo tumi sɛ ano so paa a bi ɛtrɛ kɔ aseɛ wo nyinaa na sɛ woka sɛ wobɛsi ano kɔ ebia na nipa no ɛdɔɔso enti sɛ ɛbɛn na wode egu akwan ma ɛbɛtumi asi wɔ biara akwan sɛ na ɛbɛyɛ a ni nipa no ntumi ɛmba damasipa ɛne
we nsɛm bisa ne nyama mo hwehwɛ a mo de aba medam ase paa ɛna mechia nkran panyimfo nyina ahemfo nyina ba asɛm baako a ɛwɔ nsuo yi hu sɛ ya nkran we amamrɛ mo no yɛsi ɔmmɔwɔ a kyerɛ sɛ ɔkɔm no ɔnda nti sɛ yɛdi eburo a yɛwi nam so nsuo yi ho no ahemfo a yɛda nsuo ho nyina no we ayi abia afi bia no yɛyɛ amamrɛ ma nsuo no because nsuo no na ɛma yɛ nnam wi nti sɛ yɛsi ya tu nsuo ni mu a yɛyɛ ho amamrɛ asa amamrɛ fiti ɛkyena sunday ɛkɔ no amamrɛ no ɛhyɛ ase ɛkyena yɛ lɔki nsuo yi obia nkɔ yɛdi ntɛma fitaa ɛkyekyere nsuo na no baabi adua ho nti wo a wokɔ nsuo so bia no wohu a wo a wonim sɛ ya nya bɛkyekyere die na kyerɛ sɛ ya asizi 2 weeks nti tama 2 weeks no bɛduru a yɛbɛbie no na nnam no ɔmo susu awo ayɛ bebree nti yɛyɛ amamrɛ no wie a na yɛbie kwan ɔbɛhu sɛ ɔmo kɔ nsuo a obia kɔ a ɔbɛnya die ɔbɛnya na ya nya bi de aka we aduma ɛyɛ amamrɛ na ya season no ya nya nnam aka eburo ni hu de adi afahye no ti amamrɛ wɔ nsuo no hu yɛda ase na yɛbɛsan bisa sɛ wo sɛ nipa bi wɔ ana nipa bebree aso yɛ den nti no punishment bi wɔ ana sɛ asotwe bi wɔ hɔ a ɛyɛ sɛ wo nipa na ndi mmara a mo de agu kwan ne so a wo ɛma saa nipa nana ampa mmara wɔ ho ɛna ɔmo kɔ nsuo no so bia no nso ɛyɛ awe wɔ mmara ne ho sɛ yɛtumu a obi ankɔ nsuo no so na mi ɔhene nso a mewɔ mehwɛ nsuo no so no mewɔ ɔmo patrol nsuo no so ɛhwɛ sɛ ne bɛyɛ amamrɛ no obi ɛnsɛe no so yɛkyiw sɛ wakɔ nsuo so na yɛkyiw a yɛbɛsizi wu net no ɛne wu kro na odi kɔɛ no aba na yɛde asotwe a ɛwɔ ho ɛnyɛ kro yi pɛ ba kro bi a ɛda nsuo no ho no yɛ nyinaa yɛ baako adwen baako ne susuyɛ baako na yɛde yɛ nti yɛkyiw a mmara a ɛda hɔ no na yɛde asua wo nti sɛ ne ɛteɛ nana atumi akyerɛkyerɛ nsɛm no mu monkɔ so a na monhwɛ attention tv ɛsiane sɛ ndɛ nkɔmmɔ no ayɛ paa sɛ wɔni agye yɛtwɛn ho aba sisi a yɛwie a na afei yɛbɛtoa nkɔmmɔ no so ɛsɛ wogye berɛ ɛne adagye yɛasan aba ɛne nana ni ama okropɔn sikpɔnkyɛ the first ɛna ɛdi nkɔmmɔ dwoma hene paa ɛnɛ wotwɛ baabi a ɛti a wotumi sɛ ampa nsuo no nkɔmmɔ no yɛtumi adi bebree yɛbɛkɔ so abisa ne nsɛm a ɛfa ɛyɛ kpekpele no ɛna afei nso no sɛne ɔmbɛtumi ato afa na baabi a ɔmbɛtumi ade anante no nyinaa no yɛtumi ahu afiri nana hɔ no mu ɛnti no nana yɛsan ma wakɔ aba ɛba ɛyɛ attention tv yɛgya nyame nhyira wo bebree yɛm sɛ yɛbɛka nkra kakra sɛne ɛbɛyɛ a yɛ nuanom nso ɛbɛte na ɛmu kyerɛkyerɛ bi wɔ hɔ a na mo nso mo aboa na moatumi akyerɛ mama abrekumafoɔ no nso ate yɛka sɛ abrekuma abakoma wɔ nso abrekuma de bia yɛka abrekuma bebree nti ase ba abrekuma asekyerɛ ne sɛ bɛkoto yɛn baakoma wɔ ne din no asekyerɛ no ɛyɛ ahɔhoɔ mo bɛkoma yɛn na kyerɛ sɛ ahɔhoɔ a mo ba no mo nkoto yɛn asekyerɛ no ɛno ne abrekuma wɔbaawie gafi o wɔmbɔmanye ekɔn kɛmba attention no ekɔn fiake wɔsomɔni befen beye wɔgbla kusumi yɛ kɛkpekpele yɛ min wɔtɔn bɔnafe ni tafrate gbɔɛ amenunshi na ameka fitele ha wɔ ya kɛ kusumi kɛ wɔ festival bede yɛ ɔfɛw kɛ bede yɛ ɔhewɔ mɔfɛn mɔhiyɛ nkɔn no tafrate wɔnyɛ mɛ gbɔɛ kɛ tafrate traps yɛ koko mɛni yɛ ɔmaji koko maa mi yɛ wɔlɛ no ne wɔ ni wɔ kusumi kɛ wɔ kpekpele yɛ kɛ wɔ Homowo mɔfɛn mɔhiyɛ kɛ hiyɛ ŋmɛ no akɛ amentɔ na mɛji yɛ jɛn nyese chicha na ka oba kwe dana samwa issue na ka je ni game wateshifio kwen mina ka chonde na chondo no ni kwen akafite ga Homowo afine bona afine kaya no ni adegba ka chon agrada ke dana samwa ke sande no bona afine akafite wo ga Homowo afine
china nyongmadro mo na hewo eba no te me gbamba chono na mba na meke fite ne ke wakusu jina amenye dake gama shikpon gama no ni kwabe ni eya ofew ake atokusum papai ne ye few ake woba duma ke woduma etan fa wela cheme ke fa onukpa mancheme hu ba chi fa na ke ka ke tawolo me kusun yo jele mi ko je eni no je lo mi ni jino ni yo ko je abele oje lo mi ni jino ni yo ko e fo wo pepele ye beni wo to egbeja no to e few tumo beni wo wiele woba aduma woba fa ochi na mi bit abagbe na bai so e ni ji so e wo gbe na ni fa ka e wo chi kele e wo asafa cheme ba tun ayi nu ehie ame ho amba tun amenu chumo ochi enyo ka ame tun amenu chumo ochi enyo amegbe na kaka agbe na Homowo de nche gbeja no to e aje nu chumo shishi mi ne yo few fe ne fi ake wo gbla mi da na keshin Homowo je won jamoni Homowo je won jamoni fi ake no ne woni mepi na le won jamo eji manini man mu festival ni Christo fu yemi Muslim fu yemi tafrache mo fe mo mamu egama mu fe ameheye Homowo mi makola ke shi wonche me ka ye Homowo amu anya agi ameyemi Muslim bi onyoji ameyemi onyoji etwi me onyoji sonu me onyoji mokomoko yemi no ewo mo fe mo fio ndoko ye Homowo mi mo fe mo nye fio noko ye Homowo mi no tafrache kamoko aho pepule ni moko ye ko ne ka hwe taiten ne ke lanhwe no ne lene je won shije no ji wakusumi ingbla mi ake wakusumi eji won wa homoyi alo homo ni eye wo ye nokunim no hewo won wa homoyi ho homo ye ni woto tafra ko ye ni no to no mi sho ye hwamoji no ni cha no wo ye hwamo ya mi oye ni o hwenko ni wasa wo gbla mi hu ake no ne wo ni wo hwan ahun ke boti ogo mi ke boti o he kokome ke boti ogbatu jiamrin woni me ni bakunkwaye ni banashipon bi ene no ni ayi le bakunkwaye ni neke ni me ne bakunkwaye na me nashipon ke gmehye yawo esani wakayi ame ye Homowo mi ye be mi ni wona ni eni ni wo ye ni wo mi nhye wo ye esani wakayi ame no ni eni ni wo yo ekome ni wo hwan ahwan ke ya go mi ke kayi ame je na ya ahwan ke ya ja won ye go mi je na ahwan ke ya ja won ye gbatuji ame shi won hwan ke kayi ni me ke na me ni tafracha ame gboye na me na keshin ame na bi ka me bi wo mi ehye wo homo ye wo gan jigan na yicho ganji Ghana yicho homo ye nwa gbeko tafracha nwi oda na ke noko ni egbe ye Ghana bi ene ji gan ni ji gan Greater Accra shipon ni yo Ghana ni ji Ghana yicho we bi ene tafracha wacha good ye wo shipon na mi je ni wo be good ye shipon na mi game manche me wole ake ye gan shipon ne wole ake good ye mi shi wacha good e bi e tafracha no ni chanu enyo wo che koko ye shipon ne no wache koko yega shipon no shimo nga manche me wata sen no lolo won ye manche ene jinoko ni yo na pe ni ke shafi hu wo yo wo festival Homowo pepe ni wo shaji o wo mi ni wo hwan apekule ye wo yo apekule ni wo hwan apekule ye ni wo tun ake wo mi shoi ni wo ye he mi she ye wo mi ni wo ba ye afifa wo ba ye ahun ka shi afi baba na afi baba eja ake wakusumi ni wawi ake ka wi kusumi ye efi o me pi ake kusun won jamoni je won jamoni wagbla mi wo tun ake ka ake ku na esu game wo hu wo su ban ji ake wo ba sa wo he ne keketashin ni wake ni bi ba wo ba gme afili wo ba ngwa wo hihye waka wana ni mato wolo no beni wa shitamo yo me gama shitamo eko mene wakusumi ni mo femu ni ba na we na akeshi wo ye wakusumi mi wagbla mi wo tun akeshi magien titiri me ekonkro me
ka me sa me amenya me wo mama mo ne sha me ka nyanyene ngme amekwe ka me ke baapo ngma amekwe je nyanyena wo ye kusumi ni wo mfe kwa wa ka nyanyena ba ngme wo kwe program na ni wo fe o mi shimon ni wo ye kusumi e wo wo fe kusun ye kusumi no he wo no ka nyanyene ngme ko wo kwe e da ke wo ye kusumi wo sa wo hineke wo kusumi e ko mene ake wo ba sa wo hineke ni wo ke chon ake game anumo yeloi jiwo pekpele ni wo fi o J1 Germany wo festival J1 Germany kame ko me ka chon won jamo je gan numo yelo na to le numo ne le gan kusumi no he woni wo wulo mo ame wo eya mfita ame ye gbachuji ame ji wo sofwe tafra che e ka fe tumo ke wulo moko eya wo won alo ya he won ka wechumi ne fola ne pato ni bi ne kan fe ni bi ye no tun ake be ga wuro mo efe nja wo da bi wo ye numo ni wo twa me bofue ake na anyu ngo ke bofue ni tun woni na kanoni wo ye bofue koko me ni ame ba gan yi alo gan numo ayi na ka me ni wo wuro mo na ka mumu ni wuro mo ka me tun woni mienja won ni npan sha ke ganumo yeloi ni lenyumo Kristo baja won alo ganumo yelo ni ehe nyumo ni ale no ka ekwa ni muslim yoni ne ehe nyumo ayiye ne ba wo won ke machine ne ba chela ke ala dabi ka muslim nyu echo ala kometo yenwe ni ka Kristo fo nyu echo Kristo chi no komeni yo minji me kome eba futumi ni me kome yemi na me lekusumi ojugba noji wo hawmo ni ji gan problem shimon ganumo yeli ke gan festival gan pekule ni wo fi o J1 Germany wo yi pekule ye to mo be ni wo wi o wo ke chon akeshi homo eye wo ke ho shimo agbene wo yi homo no kunim no ka moko na ni wo mfe wo festival alo won ye pekule ni wo nhwen ko e je hwamo ni wo hwan e fi o me people ake hwamo ni wo hwan ba wo hwan ha won da bi wo hwan ha won to mo be ni ngbla mi wo hwan wo ke ha won won hwan ni sisae ni ji woni meke wona me ni egboe amete amena ke wo mi ehya wo he yakusuna wo hwan ke botio sisa he na me yo ke gbachuji ami ke he titri ni wonyo wonumo yeli ehso nopo chon sign alo titri chon okadi kome ke ha wo ni chon akeshin ganumo yelo ene wo ba kpa fai aka fite ga homo we ha wo abre kuma ke gboye na ba nya kuma wo shi waka ke nya fite awo homo we ha wo won kpa fai nya wa ko ni ga homo wo e ya no na efe fo bona fe no anya ya no ni ga homo wa alo ga festival enye efe klabehwe won kpa fai bona fe ni no fe no anya ye mu afi ne homo wo won to ni efe ojogban won to homo wa fi ne no efe fo fe homo woni aye fe ye Ghana bi ene alo Greater Accra bi ene no wa sumu mo fe mo ke hia wo mi wo joma wo homo wa fi ne no wo janshi wo bon wo chi na nshi samu ka ba kwa bi ni wo penti chi anshi kani bi ga homo wa fi ne je gbe kan bi ka wo ke jeblo hu emi ye wo ke mo ko ba hwe hia bi ene ni e ba fe gbe ye ni ba fe fo won charge nko ji fe ya afi ne ke je August 1st August 2nd ya fe homo wo je shishi wo ba sumu mo fe mo ba ne ba fata wo yi bona fe ni homo wo efe kala behwe fi ake fi no wa ne wo wi ji no twa no ma ne aba nana akasa yebebisa se eba joma hanu manana ehe anase ekro anase mpotem ben na mo benam atumi atupekpele no agu yo hey ni wonye wo hwan akpekpele ye ka ni bi ka nyi fi ake wo ke ya wo husu jiana ya wo husu jiana he ni ekwe ni wo husu sho ke gomi ke he ko meni ni me bo shishegwa alo ameshitra mo he ni ma shitra mo he ke he ko meni ni me efe ni bi ukadi ko meye ka agbene wo husu jiana ke he ko meni wo ni me eke wo abakwa asem alo yo temomi ni wo le wo hwan ke ya ajame bona fe ni mo fe magbene ke hia mi hia jiami ni kan ke hia mi numo e ko meye ni amebatoshi
alo ama me fita numoyeli e shimbo amebe ko meye me wuji alo me onukpa ko me na ama me bɔ ma ye moden ame hu ahwan shinaka hia alo hia poten ni eji hia wuji alo ato numoyelo eye mi je me hu ahwan na kan hia de fe no tun akeshi be afiete ebe ba ne na wo ekon tanu mana wasan kyerɛ mu sɛ ɛba ne sɛ nkurɔfoɔ ma boom kyɛ sɛ wohwɛ efie a wɔbɛtumi apie mu atumi ato kpekpele no gu a kyɛ sɛ wɔn a wɔn afiri wɔn yam aboom ne nyinaa na bɛtumi ama aboom ɛna afei mpɔtɛmpɔtɛm baabi a wohwɛ a history bebree wɔ no ɛhɔ nso wɔbɛtumi agyina na wɔatumi ato kpekpele no atumi agu hɔ nana ɛpɛ sɛ ehunu sɛ nana ankasa ni wɔn na sɛ obi foforɔ ɛpɛ sɛ ɔto kpekpele no gu a ɛbɛtumi ayɛ onipa bɛn anaasɛ ɔhene bɛn yo krobia no sɛ de meka ye no fiake ye hyehyɛ panifo no free ohini na waba jase hini waba akwasonche waba manklalo na waba shipi na waba safache na wukoksa ne nsuo hini ne de atuatu aso nyina ne konwa hini na de ade ni na ye hyehyɛ ba sɛ ye ba no pepule no eye ohini a yase no sɛ ɔno na ɔdakro na no ɛyɛ ohini ɔdakro na no ɔno na ɔpete pepele no lagimoni manche ne kama na agimoni hwa pepele ye na mo sɛ ohini ɛni kro no mu anasɛ ohini pɔn bi ni kro no mu a efro bi akwashonche ɔda akwashon na no ɔno ɛna ɔbɛpete saa pepele no ɛde akɔ nti saa nkrɔfo mienu yi ɔmo na ɔmo tumi di saa pepele no ɛnim ɛma yɛtumi pete alo kemi wie nke ba ga me ho fio ke man ni hwa alo man ni hwa pepule ye alo manche me ni hwa pepule ji kenkene ke man ni manche be la kwa so nche shika manche ye manche hwa pepule ye na ke me nwone amenya me hwa na ke me nwone kokora ho be numo yelo na hwa titre ame ho amenya me hwa pepule na kan no pepepe na yi o mande ofa no yo me jino nana ɛpɛ sɛ ehunu sɛ bɛmi sɛ ɛnkyɛn na kyɛ sɛ sɛnea wokaeɛ no August nkyɛ sɛ Homowo festival ne bɛhyɛ ase dɛn na dwomafoɔ wamanfoɔ a wɔhwɛ wo wɔhwɛ nim mfiri hɔ yo afine Homowo eba afi kra behwe eba afi forwa like what to gbaja no to fen ojogban ni oti alo ichwa no kengmo na ke joma obasa e wa han won sa ma mi fen you te fen sa me ke ha afine Homowo kpekpele ye alo Homowo yeli wake kusumi bibi enyu eten ko ye ne wo ba fe ma mi ne wo ke sa ma ne ma mi aka hye eko meji wo ba je gbe fen ye ma mi kaji afangma pepepepe wo ba je na ka kusumi mi enhye wo ba je gbe ye ma mi wo ba je abotia hu ye ma mi mo fen mo no la abotia ye jo ma mi ye esando fe klalo ake wo ba je abotia ye ma mi gbe ka abotia kusumi na wo ba je ye ma mi kaji ndo se he samo son ma mi samo ma mi be mo ma mi kula mo ni bi ni ba wa fe ni ma mi aka hye ba ni yuta na ise dojino ni no son jino ni won fe ahun ka bote ogese mi wojo ma wo ba sa won sa son do no ni yo mi jino yo wo ba bo manye ye onukpa ititre ni ko gan ke joma no ni asene broy ni jikpa o won bo manye yo den won bo afi o afi ni amakan ni jigan fen asene fen ja seche bon wombo manye wo hon manye ni gan akwashonche ni ji asene hu akwashonche bon wo bodo manye ni romo asene ke wonu pa fen ofanko manche ni bo wo bodo manye odoko jase twin ni ayi ofane bon wo ba oden omanye wombo manye ye ni pampankun woyin po no da weji afen emo ochichi no wombo odon manye ko ye wasafa cheme ke ohe won bi fen nuchumo papa nye chuo ke wa weji a ke twa weji a womba oden omanye o wo han omanye hu wo han joma onukpa efen ni mankralo adama wo han bo manye
ni shipi bo won bo do manye won ho manye won ba ni kojo amma won yin po no won bo do manye won ho manye saliki musa inso won yin pa wo no bo wole no do fi oke wa ajoma bo won bo do manye won ha bo manye ko ye won che fen onupa fen won yen wacha mo fen mo afade enche asafache ni mankata o bomodin nuchu me kanshi wole no do fi o ya no ni o wa gansen ni sa machine wole ake ochu gbe na gan shipi gan kwashon gan onupa ifen won banye don manye wache moko washin moko na won ni ko joma bo won bo don manye won bo manye ye onupa ifen ni le ni akwashon no le mi ni o ke sole mo wa nya ya no nya ke sole mo awa wake nyumo ajo mo fen mo keje achali ni wo abo kokulu ko wake afi nyumo ajo mo fen mo twa no mane ablawo yɛbɛda nana ase bebree ɛnɛ nso watumi akyerɛ amammerɛ sɛ w'ani agye baabi a wote no watumi akyerɛ na ɛbɛyɛ me sɛ ebisa ne sɛ sɛ ba sɛ Homowo no ɔmo di a dwuma sɛn na ɔmbɛkɔ no ɛna ɔkyerɛ mu sɛ ɔmbɛyi mmoa mmienu ɛna afiri mpɔtam no mu ɔkyerɛ a deɛ ɛdi kan ɛyɛ kraman deɛ ɛtɔ so mmienu nso ɛyɛ apɔnkye nti wo a wo apɔnkye biara no sɛ wode bɛhyɛ wo dan mu anaasɛ wobɛpɛ ami ama no atumi ahyɛ ɛno a ne hiam na sɛ woma no pie abɔnten deɛ ɔnya pie pɛ akyɛ sɛ wɔbɛtumi ayi no afiri hɔ ɛnɛ yɛde nkɔmmɔtwetwe no ɛbɛtumi asia ɛsiane sɛ amammerɛ deɛ ɛdɔɔso na mmom mmerɛ ɛne adeɛ a ɛhwɛ bɛdaa sɛ wogye berɛ ɛne adagye na wohwɛ ɛyɛ dwoma ɛhene ni ama okuropɔn Sikpɔnkyɛ the first yɛde bɛsi a na ɛda sɛnnɛ yɛbɛsan atoa nkɔmmɔtwetwe no so mɛda se bebree